In every football club, at the end of the season, obviously players no be beko, they be beko forever. It be beko and so on a loan deals. Na me no kase Kumasi Asante Kotoko agree the deal, the terms with which Kotoko players no ebeko loan no. Loan kono na ayedin kakra because of some challenges regarding Kumasi Asante Kotoko players. Omo yo madwen say omo de omo bema loan no because of this fact say sika a ɔmogye ne Kumasi Asante Kotoko no maybe team A anaasɛ team C ofiri Kotoko no kɔ loan wɔ team C sisi a maybe player no gye 3,000 Ghana cedis. Team C no ɛnni saa 3,000 Ghana cedis na ɔde bɛma no ɛkɔba no saa na player no ɛlɔsi nti ɛna ama ade no ɛyɛ den loan nkɔmmɔ no yɛ den anaa akɔyɛ sɛ yɛn terminate me contract na deɛ ɛwɔ biara fama me na menkɔ ɛno no dominate kakra but so far news a mensɛ ka na nɔpɛ kyerɛ sɛ Kumasi Asante Kotoko design a very very good policy regarding loan deals no nti sɛ no players na ɔmmɛkɔ loan no sa club na yɛde player no ɛma wo no maybe mobɛtumi atwea player no ka only 1,000 Ghana cedis na wode ama no but at the end of the month no Kotoko nso bɛtɔpe no na kyerɛ sɛ ɔde 1,000 bi asɔ no so na ayɛ 2,000 for the month a na kyerɛ sɛ player no ɛnlose sa this is the information a me nsa ɛka nti deals no terms no have been agreed na players no Nana Benyi Amoa is reported, Kalu Watara is reported, Yaya Dawuni is reported, Ishaku Fuseni also is reported, and Samuel Asamoah. They are reported say they are likely to leave on loan at the end of the season. I know you're a reporter, Super 24 TV, and so I can changes be about a updates be about so a bit proud to my mama.